Amen. Muabasa nye du na show when munyam ene dey proye kankan a ate se o man Ghana no. Erade ne dey kasa kire yen yene ayeye agidifo yene ayeye Kristofo. Mo tamfo na nkoso anse o man ye amayen. Erade show when munyam ne dey o Yesu Kristo din kase no ne ye bompa ye. Amen. Adonfonom ene ye hwe erade asem a emu oduru pa. The Christian in a corrupt world. The Christian in a corrupt world. Ojidini a owo wiase a proye ayemma. Ojidini a owo wiase a proye ayemma. Daniel 18, Daniel chapter 6, you can free verse 1. Eko say, so Darius any say, wadi amantama hemfo ohadu no besis na hini so se woni ahema no enyina so ne won eso abrempon baasa Daniel ye wo mu baako se amantama hemfo no emu akonta enkyere won na ohene ade amono na Daniel yi chani abrempon ni amantama hemfo no efiri se na honhom a ekyerso ewo ni mu na ohene no ye se wode ne besi aheman no enyina so ena abrempon eni amantama hemfo no hwehwe se obenya Daniel ho asembie ahene no afam nanso wanya asem ana boni biara efiri se na odi nokre efiri se na odi nokre efiri se na odi nokre na wanhunu ne ho emfomso ana boni biara adofonu so hu Daniel wase onhene Darius ano o sambre no wo yese na mantama hodu anu owo ne empa no ohaduo no won na dida no ena o say yi enipa miensa mpanifo miensa wo da saa mantama hodu yi ahemfu nyina mpanifo ya no Daniel ka ho bie nanso ohene hunu say Daniel die ni suban ne nukuredie ne niyei wo hunu se no kure won okan kreche wo bia wase hum a chance wo ne mu wo hunu se nyame subi wo ne mu wo che won nyina won wodi no kreche won nyina ento ya na dwen se obeye Daniel pani wo nyina so na omo hwehwe ne mu amantama ifo nkrofo kan na Daniel we na person de ne bedi enso Daniel na obhwe ne mu enyina no womu checking adwuma waye nyina no omhunu se mfomsuo nim ye checking sikasem ye checking se ne osiye na adwuma se ne nipa ba ne nche woye nkratasem ne bibia no Daniel na fobu bia enyina fem no se wo ma nya asem biara ana boni biara entia Daniel efri se na odi nokre efri se na odi nokre na wo ma hu ne ho mfomso biara empire me bone se ye man Ghana anka ye mpanimfo edidi ye nso mpanimfo edida mantama no mpanimfo edida nnwuma no mpanimfo edi ye nso ba biara no ya hemfo ka ho ya himanu ka ho anka omo nyinara asofo so ka ho asofmame ka ho ye nyinara ka nukuredie ye de nukuredie ebeyi ye dwuma na ye nhyira amoman ti se Daniel ye nhyira ema wo man a no owo mu no yenko Yohane asempeti donson John chapter 17 kai hunu se ye hwe o Kristoni a wo man a proya hyemu ma wo wiase a proya hyemu ma yeko Yohane asempeti donson John chapter 17 from verse 14 was say
me de wasem mama won ne wiase atan won efri se won free wiase se de me nso me free wiase no men se yi won free wiase nemom se bo won ho ban efri obonefo no ho won free wiase se de me nso me free wiase no ye won kronkron won nokure mu wasem ye nokure se de wosoma me wiase no Sara ana menso mesuma won ewiase ohun Yesu Kristo se na jiti won wedi na chire no no kra Kristofo no won free wiase ye ti wiase de nanso ye free wiase ye nye wiase dia esansen sacha ye bia bayemu awrade asesa yen ni aya abode foforo adofo no ene ye wo wiase a ye ka wo Kristoni a aya na aye den pa so be hu no Kristoni papa sanse ni peti aso dem mu nyina no e from wa Kristofo ye won kwa sorry a won so ititum som ye Kristofo waseme de men kwa sorry bia en sorry nyina nyentimi nko entimi dem sorry makinkan Bible me sorry na metie radio osofo se usu preachi and o se preachi osofo pinkra preachi na metie won wi a na mayama sorry awie won so som ye Kristofo won nyina som ye Kristofo akomfo bi kra som ye Kristofo enti ne aye den se ubegunu se we eyo Kristoni we eye obi a wasacha maba esan se obi biara boss se me ye Christian so won suban te sen won abrabo te sen ne ye ben no moda na die Yesu se we ye Kristofo a moma mo kanea nhire woni panyinanim na wahunu mo ne yo pa no na wahyeja wo soro no animonyam adofo no enso siye da wo Kristoni ni nia onye Kristoni ntabu wo hunu o Kristoni a ne kasaye ni suban ni kuredie treni abrabo kronkron ya abrabo emane danso chen nia won sachiraye nia woni mawrade enunti mami musaw enti wo ye Kristoni pa menkasa wonya adwuma wa so dem o menkasa sofo ni wo menkasa ye mo wasu menkasa wudi ni asoro nwoma mu o asembusa me busa on se enti no kure pa wo hwe wabrabo eno ni ya uyo Kristoni ofata Kristo ye point di kan ya ye hwe ye grievous corruption in this present world. Grievous corruption in this present world. Proye kankan, proye ateti iwo ye wiase. Also proye ye man Ghana. Proye ateti yen pa o. Proye pa. Ateti yen pa. Yen nyumam proye ateti yen obi ukope bibi wa adwumam wudru kwa echese proye pa no etiti nipa ade o sanka di meet miensa enya no meet aduasa dontre baako ni enkoyi wo faal kura ma esanse proyenti yehunu ba bia faal kura hye proyenti na no kura no akam enti proyeti yen ya man ade no Nyankopon nya magana me chese edie na Ghana yenie edie na wo wiase ba bia Ghana enie ma musa se edie na wo America Japan China ebi ni Ghana gold ana oil ana bauxite ana diamond ana cocoa wiase nyina cocoa ni ba bia se Ghana ahefa in the Bible na yenie nanso aden na saanie ma Nyankopon de amaye yenya ho mfaso ne ma oman Ghana enkonanim proye kankan ana atiate say Genesis chapter 6 verse 5 Genesis 18 sia yimonum o say na ran Nyankopon nu no ho say
Awurade Nyankopɔn hunu sɛ enipa bɔne dɔɔso pii wɔ asase so na wakoma mu nsusuye nyinaa yɛ bɔne nkodan nyinaa na Awurade Nyankopɔn Awurade enu no ho sɛ wɔyɛ onipa ɛwɔ asase so na ɛyɛ ne yɛ wɔ n'akoma mu Awurade nu no ho sɛ wɔyɛ onipa proyɛ kankan efraseɛ ɛnateɛ saa Adam ne yere aduaba asoɔde ɔmo yɛyɛ no awura nipa mu ɛnateɛ te saa abeduru samre yɛnkɔ Romans chapter 1 Romans chapter 1 from verse 28 Romans chapter 1 verse 20 free verse 24 kra na wati enyema si Romans chapter 1 verse 24 no wose enti Onyankopɔn so gya wɔn ma efidie wa akomam akono se wongu wɔn enipadua ho fi ɛwɔ mu wongu onipadua ho fi wɔ mu hwɛnyimodio no wɔtwe verse 28 na sɛdeɛ wa mu sɛ obekura Awurade wɔn nimdie mu nti Onyankopɔn yi wɔn ma adwina ɛmfra sɛ wɔnyɛ deɛ ɛmfata ɔho deɛ akɔwie no nipa anya na dwen sɛ obeso Onyankopɔn no ayɛ deɛ ɔpɛ nti no Onyankopɔn yi wɔn ma adwina ɛmfra so wɔnyɛ deɛ ɛmfata na wona wabonte awuhu nipa timiti sika no akosto akoto atade wo atade no ye twetwetwa ye de aya bobo ho a kane na ye bodanfo atade hwe ne emrantie ni nketesia bi en na kroma hwe de o ma yo mutrimi kane na ya konfo mu hye kwaye doto bi mu a wo mu mpie o eniema na etan no ene no na ye nipa fɛ baba wa sha atade no nam na no ho deda so ne ho deda so no no mabonten no yi no ho yesi kata ho sie won de on kata no ho nsie no no mabonten a eno ne yesi o ene de wo mo bo life ho ayɛ fɛ wa Awurade yi wo ma adwena emfra so be sacha pa and you be na ka chen sa niema ni nyo wonu abun say ene de o se me kata me ho yiye ni se me yi ho sa me hyentale ye ntie a ema akono hyehye nkrofo mu ene ne ekoso proyetantan ene ekoso na akoso akowra niema bebre ma me nkenka hanwie wo se nipa ade a entri nyina amumuya anibre boni aye wo ma nitan awudie akasakasa insisie obra boni ahye wo ma woye asutufo insekubofo nyamia Onyankopɔn atamfo anodenfo ahantanfo ahoahoafo eniboni farebalfo awofo asem ho asodenfo woniti waboboda enipa bodam do so wose woniti apamsafo wonitima na wede na sa papa no tima akoda papa wadi mfinhia aduro no 50 years no akosesi akoda wadi mfinhia miensa woniti abodam woniti ntra woniti won wedidi awo womuniti won repu mayu womuniti obi adi mfinhia duoso mebi atamu papa ni nana infi wadi mfinhia duoso ne nana wadi mfinhia nsia no wakosesi wasa akoda pasa oniti nyame na be called trust am no say woniti apamsafo wonitima wonimobrohunu akana say na jai no oya wonitima onimobrohunu na wonim Nyankopɔn ahyɛde yie sɛ owuo atemwo ɛna sɛ wɔn wa wɔyɛ saa ne wɔn ayi die nanso anyam ɛnonko ara no wɔyɛ o na emo ɔpene so ebi mo yɛ wa no mo yɛ ɔhyɛ nkutupa mo nkɔ so yɛ
abonisem na akoswa ana abedum pempenso se ye mei enkwade ati school nyina esua na say ya nkwade chocho so ya mi kopia school bim kosa masofo nkumani ebim kopia waka cheme masofo ensori akose teacher bi wo ye school ha impeni for girlfriend say dia na wo ye wase wo mo kaka wase me mo ye den ya me kire nkoda no aden e twitwe mo ana chese all students of the school no wanya won backing here ojina headmaster ni so wo ye den me kire won na san nkoda na wo kire won no that be be doctors e be engineers e be bank managers Subambe no de be ye adwuma no enne won se ye hunu de ye nye mpo ye hu de ye nye samre ye mun chakra enkwada kwatwa yi teacher ne ne aprese omo wie mu yakotwitwa no board ye gu ade na ekoso man ga na mu na de na no ye ti ye se no kura dia se school mu dormitory mu enkwada na hye no O my God, you're going to say, penny for mon sorry, oh, near column quadana, who the penny for, yam penny for your mobile. Didn't quadana yasaku codrono, proye can canoa, ye mobile, and gentimentia yamo fear. Yentimentin quadani, quadan granny said that and yet, mamma yet. Mamma yet, whoa, who? Niama wuria fra djuma mu de bafie obmaye japade a wo fa ho nkwada no re nyira tini ye foni nkomo a wodie nsem afri wa no ba no ena nsem kwada ne bio de okọ secondary school no oye ani enfra kwada wa year school secondary school what do hefa and obi awie ne masters atifie ko nya adwuma ye one prayer kankan adofum see person me gire ye na so a ene mo ye atendem ye Christian so bokro no ye Christian so katase shashoma office obi a wo kasa ye Christian wo di yesu photograph abo office and so krono and prayer kankan na wo ye asofo abo apo nyina ka ho dada nkrofo nyina ka ho hyenkon hunu proye kankano atiate so bebia na say ye pese ye nya kwanimu o mani nya nkoso ankodro nya nkoso a ehia ma adwen sachra ane na beboaye edimba point number 2 the purity of the godly in a corrupt world. The purity of the godly in a corrupt world. Say nyamsum pani no na hotie ewo wiase aproya ahema. Daniel etibako yimochi Daniel chapter 1 verse 8. Won ye nyamsum pani no baby mo take a decision. You can't corrupt them. You can't corrupt them. Oh, Daniel tibako yimochi wase na Daniel boni trimu se won fa ohini na duane nene nsan bi enwu ne ho fi enti wose apiafo no na wangu won ho fi wose na wangu ne ho fi Daniel na ni da ho angu ne ho fi adofo no Daniel nti no onyini chaye no wakra no ho enti woni ahemfo ye adwuma pa hwe Nebukadnezar woni ye adwuma woni Kendaros ye adwuma woni Nebukadnezar na checheke kra no woni ye adwuma ani hemfo bebre hemfo benum omampanifo akese ono mo ye adwuma Daniel nyini che pa sanse wo hwe no huye tene emma wo man so tene emma wo nipa so boni na de anim gwase bre wo nipa boni hwe mame Proverbs chapter 14 hwe watro no ho mebusam eti do 9 yimu adiasana Proverbs 14 verse 34 tene eni ye emma wo man so na boni die
eye oman bia eye oman biara anim guase tini ma woni paso tini ma oman so na bone dia proye kankan no eye anim guase ma oman ni nyina guase ma oman ni nyina adai adani ani aye ntimi anya yi ena ye hwe ya kwan ya ye nyina obi bia na me mfa ma abrofo meye na e Ghana for engineer segu gara na ye ntimi nye die yi esi broni ne obo betima ye ni amayen se ya anye ya die ni ya anye ye ma yi broni bia ne ho betima ye o Ghana yi o Minu sofo me ye me die se sofo na wo engineer director manager minister parliamentarian ohene won so yi wa fam ye nyina yi agency ye boa Ghana ye adwuma ye wo die ye de oton bi die ye ni ye de otidwom ye ni ye a me ka me che o man be koso ye be koye nimpa esanse Ghana for Yankopon hyayen ye wonyan se wonim de Ghana for ko ba bia no ko pege anim Ghana police for international aya hwedi de ba Ghana so ye for international hwedi de brayen na de na hanko de ye nhunu so se ne o se ko enti ye ne ya trene fo no Bible says Daniel ye no won ye na dwen se ne mapro ye biara emama kwam metna se amerade eno na bua Daniel yenko James chapter 1 verse 27 James chapter 1 verse 27 etie de erade asem oka ne de erade kasacha wasacha wadwen wate menka fantata ye Christoni katasi shasha mani subamponi wona de ti ye Christoni kro tra ho ne wu boni mu bo hu asotwe beba so James chapter 1 verse 27 was say nyamsum a ehwo tie na ehwo ni fi wa gyanyankopon anim ne se obi kohwe enwisia ajanka ni akunafo won ahohiahia mu no yi ne ho free wiase nkekaye mu obi sori anu wa cheska biche acha bi kra obi okwa sori no obi gina baby oso pani bi ja baby oso okwa sori and ye okwa na dia to ofra me je me tight ne kwa watwe ama me wose eye sa papa no ye fa baby no ya so fa baby no na so anya no na ma wo Nyankopon hu sori papa wose sa ni pa mi yi ne ho free wiase nkekaye mu nkekaye bia wo yi ho free mu yi ho free mu na so ye nyame sofo a anya achede bia na ye nipa ne dia achede bro wonim nipa no wo preach na on sachira na dia kokuru bi no de bra na sofo wache sofo wache nipa kasa wo on sesa wo preach na sesa na dia adwuma na ye no wo je a wo obaboa ma ministry akoso dia sofo bebre ntimi nya kokodro nka nkyere wo onka ti prana koso oti adwuma wo wonni suba tantan ni suba fi no abecha sofoka abecha yisika no nya ne he si apesi ekoye ni mu a momie matre ni na di wo ba bia ye wo ohu Daniel se me o se o ka Daniel ho asema edu ba bi na Nebukadnezar ba Belshazzar wo se o me be mu achede uyi manu a wo cheche nyam sem no uyi akira me a me mu achede wo se o che no wa achede nka wo mu achede nka me hia wa achede mu achede nka wo usu ba mboni me hia wa achede tie ni Awurade asamoka kaka nyame asem kire no Awurade no asofo mapa no Awurade mu asofo a enim nyame asem momfa kokodon kana asem o Yesu Kristo de mo amen mamie ma yaba mu Awurade mu oman panifo bi ade no kura ye adwuma bo nwumam ade no kura ye adwuma ba bi awo na enukura nkoso ye adwuma wo Yesu Kristo de mo adofo no emre no ko ye point e di twato rewards for the godly in a corrupt world. Rewards. Aketia pa ewo homma
nyam som won wadi awurade so tena ewiase proye mu Psalm 1 ye kan enyom na hwe ehon ko a hwe nhyira bi e wo ho Psalm 1 enyom baako yimu baako kopem yensa nhyira ne onipa a onante abonefo gina mu na wonyina ne bonyefo kwaso na ontra fedifo tenabea na emom nani gi awurade mra ho na odwene ho awia ne anadwo tia ha onipa odi no kra no hwenyimum yensa no wote se dua watim asubonten ho esuna ba ne bremu na ahan empo na de woyo nyina no ebewie ne yie ne woyo nyina na bedan ebewie ne yie onipa odi no kra no awurade be hira no no waye ne kese na wahye no animonyam wote se dua watim asubonten ho esuna ba ne bremu na ahan de empo odofo ye bobo mpaye ene de me pese ohwe wabrabom wa wotie me so tijom so we sukuni so ye teacher ni so ye adwuma bi a wo ba bi a wo tie me hwe wabrabom hwe wo ne ye mu hwe wusu a wo tete wa wadie mu eti sen eye ne eboa ama eniti abafie ho aba abusua no ne bia ka Ghana na adwuma wo ye no oman adwuma ne ade ahye won nsa no se na wo si ye no teacher ekwa bes na afa so kyra de school ni won so ekwa be na afa so sua de onyame tumfo ono ode bone eche no wo se no ode beche wo no aye wo yie onyame tumfo ede wase pie wo Yesu Kristo de mo amen ene de ye de wase so am ye hunu se wo ena training ene nhyira kura wo obi biara oba wo nchen no wo ye ni yie ene me bom paye se wasemi ebesesa won a ede akoma pa som enu won ho afiri won akwambone ho ji won nyina wo Yesu Kristo de mo amen won wa prim wakoma de ma wasem ntete won wa kopim tama on be sachra wo Yesu Kristo de mo amen wasem nso aba wo biara otie yem ne hira wo ma won wo yesitie ma won ma woni yie ne wiase hu se obia ne ho som Nyankopon yie amananim gu ase eda wase sa we nyina wo Yesu de mo amen Adolfo Radin show peace so ati osofo Yaw Osei Owusu people life so penny on santas na din sempebre wo the number is 02081775330 02081775330 and 024386586 024386586 Radin Sham amen